Wonte bebu. Wa mama sika. Obate. Obrete my friend den sika bia anyimo. Mate ade. Obre. Obre manko. Ye. Sha. Obrete akemi sika nyina 40. Na no so ya mo akira nka mede kwa akota asi kire. Na nka mede akota mu koko ni. Mata wonya hwe. Jeni mu 30. Na wote ya ocha mfata ne mfa nkoto. Ai. Ate. What you mean about Nabasa? Me papa woku. 30 series na dia mame. Obrete nyi. Mate. Oble. Oble abotala. Nipa nwa adwuma na leye. Enyu na obre mutumi ye mo sen dam. Man, I'm palangulating. Bibi anyimo. Mesro. Etimi nko. How DJ. Fa